Yo, ahwefo ye mama kwa baba ofie TV. Medin ede nana aye. Ntibaye na nsani video bi beto on from mema. Yene ye pon a owo adontimem. Ye Otobour Djan Kwasi II ebien betwetwe nkomo kakra. Na nsemu ni bi a beto abonten no emi se yenuanom no bi antiasi da sorry na SMP na nam mframanim na wosi bebi a ofaforo no ho na ofasa internet se yeba na yeba ya hinpon no na ase na nchemu bia ewo ho a na esanka eba na ntiase ya adwuma no na ede amaye enti yeba ya na yesan eba abesom na yemo akwa bebi ya ega mini eni abeto ho ni o asem a na no ka nem se yenuanom bi antiase enti yeba ya sa kwenye yesre na odi acheche nema mu ye se mu nyina ne na we kasa fa traditional areas no se bebi a okwapma enyi adu no anka ebeye ya ka okwapehene impeja ne bakanfo no anka wonso wonbeye paramount chiefs na odi kototo asantefo de no ho no yebesre na wachire mu ya me se enti ase anya adwuma papa ho Yo, medase pass wa mam se akwanya no. Na ehia nso se besa akasa biom. Na ye nyina yenya ya ho ntiase. Bijem se ekwapem ene Asante no ni nyina ya kan kasa. Na bua na ntiase no bi ene ne ka ebi wo ho a wo kan obi ntiase se ete se bidinga na no na me kire ho se eye otumfo poko ade mame Otonobo apranti do kasa Otonobo then no so ebidu ekwapem ha no waka no Otobour evening Asantehene ne ekwapem na medical sre yo mpahina bi wa ne amekan no wonanya ne ntiase na won afa no asem foforo no ente sakra moba ha no mo no be kasa interview efami odwira merba betwa eno ho na me kire kwan a befa so e de be odwira ni nyina na emu no yewo ene ko ba se nti sese no won elevating cramfo bi aigbefu voter binu na de na ekwapem yewo na me kire mu se the whole eastern region 11 paramounts tinanka mi hia senka won wote se Asantehene dinga be mu na sebe enye wonde no nka wutumi tifi ho se wahu se ono de din nka midwira no kra asema ka no nka ho kra eye se medine ye nhwesode ni a mo Asanteman mum mahihye se mo na mo kabo mu nyina na mo ye Asantehene ha tisana nka ekwapem hanzo ana isin region hanso wotimi ye biribia na se ye fra wo chehina na wo paramount chiefs wo wase ye fra wo ekwapem hina na wo paramount chiefs wo wase akwamu ana akwawu so ho ne amekire no sa emu na eye me nwanwa se yewu me nwanwa se ebi wo ho a ne a wote no se bi wo ho a me kasa traso ana kasa no mu na wan te ase a obi amfa ncheme ente sa mi wura ne de menini ni asem kra bia nim se Asantehene fi na no poko ware tumfo poko wa breso asome Asantefo a me no wa ya yonko a tumfo bai kra de eye soronko na nye bi menini ni asem bia be ko boni din abre ne din ase aye den dabi na ye kasa na man din ebe ni nyina no so no ya meka no nanka otie ya tia kote ase a nko obeti ase so ho say Asantehene mu wo ya mesan e dia example bi sa no about 64 paramounts sa ana say inusa mpa so ho yewo na the whole eastern region 11 nananom abanwo lala wansa odema traditional council bia yo nti yemfa ne sesa abankra ma 10,000 traditional council bia 4 months bia
so month no 4 months no ahe na ekɔ Asante what the time 64 na me kan na ebe ahe 640,000 now Bra Eastern region 11 paramounts times 10 on 110 Simon na me rebu no no so nti wo ɔmahene na wo ho no sabi wunya te sɛ kwapem na wɔde 10,000 akɔ ma kwapem hina ahe kra na ɔne ne hem ya ye obi a de obefa na nta na bi akɔ ne divisional chiefs ne so ɛnna ma me de Asante ye mfato ho na ma ye nwura din ebe mu na no kware sebe Asante man de wo kwan mo faye amoye ye nwura a ka bepem ne Asante ne kwapem ene me bi ntisa ntise me de mu wura din ye wo kyerɛ ade a da bi me mere na se ye me mo ne din ye sebe me sorry nka bibi entia Asante man poda na kanto akoto Asante man wura ohine ne nsema nipa ni bi kan se okoyo dua nani inim ni ananse ye ne na ne na mframa mu ebi kura si wo support domahene nti na wo reka eno so wo hwase oh dabi na domahene me na akwami hene kura no yo ye na kaso adwene ho nsem na ekoso no ay say ye ndana anya ye nde na nei adene ye krokotoi anya krokosene ni ampahina hihye no wa hihye eye nemri na Ghana ye ba say fi Ghana ko glucose na ti ahihye santeman ahihye brongman atoto se niema nyira wi nemri ne kwakofa history bia e ba ba se sanema bi e ade mpo aye nkora no anase me mani nye ho dabi se sana birim adwene kire won dia wonyi won adwene fi wo kra ma adwene nte sa kra me dina no se mi wura ne din abamun ne se na mo kan no na aye se mo de me hye ne mnase mo ka bribi etia no na me se obi a kutia no onfanchem ente sa na mpesa me kire kra na me de ne ye mfato ho se mi wura no so ye wa ha no wonye bi na voter region na se a won apega ahemfo to paramount nkran kru kese na da hɔ na nkran ni mu a na won achiche ma ye paramount dewo adan na kwapem yentimi nye bi adan na achim tim nye bi kwawu ntimi nye bi akwamu ntimi nye bi krobo entimi nye bi emu na mere kasa mere kire se eye santeman nyina na eye yenwura eye Asantehene so ho nti so won so fa kwapem hina na won so nya amahene wo wase ufa oche hina ese unwa amahene wo wase so ho na ma udin no aye duru na ma yenso aye wase no so ho na yenso ya ba ni kakra enti na American de nanka America mum ama me Eastern region ye wa ahemfo no ahwe ye wo no apagya won so opagya me so menya bi na mo na me nkasa se ebedu ye nwura no ho eho de nu ho kra besere won pi mo won fa nkose ba bia wona na ma no mate ne nkofo akeka na nya na me di achi ye wo fize no enya ma adwene ne yes ukra wo kan na bi wo ha ne ahuhi eye wo ya untina wo kasasa obi amfa nche nya sa na me kan ne ntimi nkasa me wura na nim sa yo hine da se ebusuafo ni aye hwehwa ni na mijemi se ni awon so hwehwa nti se nhiremu na ba e dey very clear nia na opa kire nyina na wakan se nia ehun se wo pese wo ye mfanto ho a wo hwe biribi a eso na wo so wo de wani akire se nia me pese anka me so nya eye ni ti na anko de Asantehene ere ye mfato ho se nia won aye wo ho no Asantefo no tumi ama won hina ye kese ti ebetumi aye bi ewa eye tietie ntimu a montia se na atemdidi ni ade no Asante ne ekuapem ye were very good relationship enti ni anana e kan wa kire mu ye ba ye hu mfoni bebre a oni otumfo o se tutu oto so ebie ni picture ewa ha ni se so poku ware nso nti utumu se oni wontam de asemie no nti asere mo amanti asiye no asekire arani ohini let me say edi wakasa edu achi nso nti ebia wo final words bia na yemfa mi oni ameka twato no se
me ahemfo no bebree Asante ahemfo no bebree me namfo no me ko hotem bia menhia se na wo gye me so no ntenye se yaka radio so no ana se me no makasa no mawie bepe miracle enye den a bu ana me wura nate ana ne mpanyimfo no bi ate makokire no se ntisa enye sakra se na me do no se na odo me no ya ne this bibi na aba na e ya no fuma won fa ncheme yo obusiafo da ma se mo nyamre na ma hwe yen da bia se na ye kan no yesumokrapeman yesum Ghana man bibi ba na munti ase a ebetumu anamo na ne yesi se mo so munya bi hwe na mote watumi ate enti ha na ye de mu besimidin e de na